e pacho nte sa o ansa no ni pada se ne baba wiase no negotiation bi eye adwuma negotiations eye adwuma na eno na me pese na me no bedi ho nkomo na message we enam nwie ne santi no o kira me ba beto so enti se wo ba na se oba na so odin wo ba na se oba na ye kromfo wo ba na se oba na haw so wo ba na se oba na ye yarefo a emfa nkose ofie ba yie ebi a na firi wa enti me tu fo se abraba na wo bono bobrapa ye ni papa menye ni pabonefo sache wadwen na mu akoma mata awurade ho na o ma de akoma pe na beboa wo menu ya medase me pacho bia na wo twam ana bia no e busy wo sore afri tv ho me pacho je me number wate kwasi adam ya sore e wo kumase sokoba petuda me ma sore ye no e ye ntentem nkane ya na ye koskuni ye wo twra wo pentam ye wade bia friend tata writer sesi ya papa na awie me sha se enwumra 8 ya kan say anopa 8 ni ma pa anopa 10 just 2 hours afredi aka nyina ya counseling wana obepe bibia hunu ena me no onhia me okomanse sokoban petuda me number na 0553 011 926 0553 011 926 we ni me number me didi dwuma me pa cho bia na nipa bi ana suani bi wabroche message hia pa so otibie me pa cho betimi ahwe me sesi ya me no kasai ewo YouTube so eye KUMAWOOD TV KUMAWOOD TV ewo YouTube ubo KUMAWOOD TV ya ebe yaba ena ko Facebook nso a the same KUMAWOOD TV me pa cho no nso onsa beka me ho upami ya me personal YouTube page nso a eye Sikadwa Nyamekese TV Sikadwa Nyamekese TV na uko TikTok nso a eye Sikadwa Nyamekese official ena ba ko nso ye Sikadwa Nyamekese 1 me pacho ni nyina ye me pages enti uko a ubenya me messages ni bebre adanse enso bebre egu ho eye adwuma enti oso beti benya bi ahwe na watie na uko pages ya ma uboso nyina ya bomode na subscribe o subscribe a ya share what you say na wafre na wo aba ni aya ma wo se fa na ma wo e wa agadi e betu yi me pa se enam no ba bedi nkomo na hyane nso enu ameka asem bi ana Monday no me no ka asem bi abusia medical ka cho se ensum nyame kwa ansa na abesum nyame no ese nyame ohu mobo no ma ho to tie ni yo obeka se obesum nyame ese ofa yawo mu menua enye nokore ente sa nsem ya dika ka se wadwe mu no yifiri wadwenem na nya sa na ade ne tie sabe ababi obeba akonwa so bia so yi ministers a minister bi obe appoint na minister be atom bia no o make sure so obema na ba bia atena obema na ka no atwa sika nso de ama no sade be ya no beto no hwe ne yire enle ma ana hwe ne kunu enle ma ema bi so abusua so na se ni pampa nim we ya how much more so nyankopon ya obo so ne asase won timi nya sa na ema wo ya wo beso nyame age se ohuru amane bibia kura bi age sesai minu ya nte sa timi ma so dem me pa cho me se mento de ho mento nsuo mento oil mento bibia na mom meje nyame di na me ya akwankere tie ne ye me ya akwankere na akwankere na me ye no eye mpanimfo de ye wo sika akwankere ho me pa cho sika medical ka cho se sa wonya dwuma emfra me hamadwene sika akwankere sa wonya dwuma emfra me wo mo yi adwuma na me hia won wo yi adwuma afre sesi am na okasai wo fra la na won sabeka odi fo ba na obekasa di on bi obeka kire wo ebi na wo na abepe ebi spiritual marriage minim problem o de ba ebi na yare problem bi a wo de ba bia menua mesemi wo homa wo I live in my empire matrese e ma hiniem kwasi ada ma menu nhia Muhammadu ka fra nyina no Muhammadu say kwasi ada ebehia message so problem na jitum so problem dia bra na eja be fam so aboa wo e simple me pa charge me number no bia no wante we screen no so a me number no enegu no bomodi apeke e 0553
011 926 0553 011 926 me pacho fra bejo so ye no bekasa akomapem etu so ye nya botre emedi atem na odi atemu a abusia omfa na ize nya obi ya na ekasa tia no me ka kire wo me afa no ma hye me jesi etu odi me di agora emoa wo because me di ka kire se me ntese Bible school sofo me dia me ye sofo me kuta niema me kuta tumi me ka no kora che odoman kro obo so ni asase ni tumi no odi ama me enti sunsun me ye hene honam fa me ye hene wate me ka che no odo so ni asase nsafo odi ama me enti wo be ka me ho asem ya atobo ase wa hwe abenya problem me da ase abusia yanko message ne so maturi these are mysteries about childbirth abusia ma men kan sam nti o say ansa na odoman kuma be bie kwan so nipa bi mra asase so there are some negotiations on say ya ba akanfo mu a ye wo enton bebre nipa bo on say na me kasafa enton ho eno me ka enton asem obi won ma won timase a enyo problem wonim de America ntra wo ya akoda sanka ultimi horo say yanka ne mpanimfo beto nsa didi me de me ka sunsum sam efisama so na me ye no e sunsum sam eye sunsum sam enye ro enti me wutie me ya tie se wutie sunsum sam de ahinta wona me ka kire wo me pa cho me dase me pa cho so odoman kuma suma oni pa bi so omra asase wo esu a oni pa bi anu o super human being ya beto afri wiem amu aba besi asase so unless you pass through a womb of a woman this all for by from ansa no obe pia asase so nabi ba mekire de entia yawo abema anase yawo bema your friend son yawo ba friend daughter broni na friend sao emaba be kirem de entia broni friend son and daughter no be kirem na ena de men kasa mfa ho na make mysteries about childbirth awusuom ayintasebe ho efa awusuo ho mepa cho odoma ko na bo nipa wonipa mo nipa eye obo ade Sikadwa Nyamekese on ebo nipa abuso Nyamekese Sikadwa Nyamekese don't be offended Sikadwa Nyamekese nya bosom wanya hohum bia wo kenka John chapter 4 verse 24 say onyankopon ya hohum ento obi bia obesum nyame bia onsum ne hohum ne nokrem one specify just bosom we ana say hohum we wutie ne ye nyame anka bosom asem wo se wo ya hohum enti every spirit is a spirit be answer for odoman kuma bo ade mu ene baaye enti tie ne ye wo kenkai Haggai chapter 2 verse 8 wo se sikanedwete eya media sikanedwete ho ade ya menia so ajitu se sikanedwete ya awurade dia dia ene ya sa awurade ni di na meboyi tini ya friend Sikadwa Nyamekese sika eya sika edwa eya akonwa ametiso yi to adoman kuma na te sika akonwa so enyame ne dɔɔso by emu kɛseɛ no ɛnu nti ne yɛfrɛ no Sikadwa Nyamekese kyerɛ sɛ the supreme being anaasɛ the supreme creator ɛna n'akonnwa ɔte so yɛ sika ɛnu nti ne yɛfrɛ no Sikadwa Nyamekese enti abusua don't be offended mensu nyame mforo bi ya meso ɔdoma nkoma de ɔbɔ so ne asase ne din na mebɔ yɛka bɛna Nyamekese a bɛna Nyamekese ɔno ne ɔyɛ asase wura de ɔbɔ so ne asase ɔyɛ ɔbaa ne bɛma enti ne ba ne side no obroni beka se feminine side no oyo oba ya fa ne ben na asechire ne se oben enna obi ene won mo aben a che nyame ana so obi ene wo aben che odoman kuma enti ben na Nyamekese asechire nyina no oben che obi a tumi bi asarutu no na na nka fom what apakam always enti abusua me kama samoa me kan se de menim wanya internet adesua o me sama me kan me catch you say me ya fami wura sunsumo ya kire made de ayinta wo winim na me kan me ya tete nipa enti mysteries about childbirth so adoman kuma da wo ana so adoman kuma soma nipa bi wasase so a wo bas akanfo mu a ye wonto ye bo ye wa aduanafo oyokofo bretuo asona oyoko ene ho ahwan ento no doso you can name it enti ma memfa bibi te say
aduana ana aka manum pa na se ya baba wo akoda bia ana so odoman ko release akoda bi se omra ebia no oba bi bom pa se awurade mesra ma me ba ana ba ma bi no yire dampa so no mo odwen se ye peba awo na obi opa ba bi obom pa ye kire na awurade ne nyankopon na so odoman ko tie o na so release akoda bi se omra asase so a me pa cho de akoda ne di ka ye nie se aduanafo abusuam no opa so oba wodi ka konsoto aduana tumi tiani o enya aduana nko na me ka fa ho me ka safa about all the clans all the clans who asem na me ka anasa ento ni nyina ho asem na me ka enti me yusu aduana as an example enti akwandi kai ene aduana tumi no edika hia no aka chense aduana fo tumi me bra so a odoman kuma ese me mra asase so na mentimi ma abra me nhia obi ana me mefa obi so ana me mewura busuya bi mu na me pesa me bewura ana me pesa me basuya aduanafo abusuam enti me pa cho baje me ana sa aduanafo tumi no agitum so obaje no a wone na wie enti ebasa akora no oba be ya aduanani na ne nyina mra akora nya ngo no tie ni ye akora ne wie a obehia maame no obawu akoda no na busuya nsamanfo nyina akora ne sansamanfo no nyina behia wonu omuhia no onu makodi nkita ho se odoman kuma se memra asase so na mepese mo busuam mepacho sadia yawo abusuya bia wo asase we so no anya abusuya ba ko pe na wo asase so emusuya ne doso tianie enti bia papa kwase mensa busuam ana akora pese wo ba to ne papa kwase mensa mepacho ba ma na busuya no it doesn't matter oko oba na busuam ti ma menyusu oba as an example wonu oba na busuya oba na oba wono no wonu so oba na busuya ehia oba na busuya nsamanfo wonu omuhia na so omuhia wonu omudi nkra se oba asase so na asase na opese oba so opese oba sansamanfo no a wo mawu dada na wo mabusuam na opese wonu obam na nsamanfo na di nkita ho enu ne efa no enkra bia na tienie bema bia nkra bia e won nsa benkumu bema bia nkra bia won nsa benkumu etu so hwe onipa nsamu a ensensai bebre ho minia eda de bewuwom wo be yare ewom wo be nya sika ewom wo be nya warepa ewom wani be fura wo be bodam wo be tukwai wo be bia ewom enti mystic people so no omo wo ene no efa ne de omo de afa palm reading enti ya wo akoda na so hwe ne nsamu a wonim ne destiny wonim de enti a wo ba asase so enti wei eye bema bia nkra bia ena so ba bema bia nsani famu a ye fra no destiny that is shabre wo shabre nyina wo nsani fam bema de no ena so ko oba mu a oba nso na nkra bia woni nifa ena ne shabre woni benkum enti so obi yo nsamu a wo hu de ode ba wiase nyina enti won na agi awo no so tra anye ye na akonya baifo ma na gi wawo a onsa akora bi abawu ni bia akora bi enu ya bawo no anaso otofam no obi ni nsam da bi akora bi ya bawu ni bi otofam ya hyere nso ubanso amomo ne nsasai wa chesa mikuta menkra bia no me hyebra na me denam ti so ya ba ma na nkra bia ni eno ye ba ma nso a na hyebra ni ti we ya hyebra ena nkra bia eno oba nso na nkra bia ni ena na hyebra ni enti hya no nso tusi awu akoda ye bia ne nsam si ye dware akora na ne ye bia ne nsam nipa na o dware akora no so bia akora ne nsam na so wani no wura akora ne hyebra wotimi ese no wotimi dane no enti na make positive o chere be ka negative e de a chere wo enti mu a manyi se amommo ho ban no mo mobo se obi sori o simi de me nsum nyame me ya damusa hwa minia biribi ni wiase anke da ntuprum ti na make o hintasem tie ne ye enti akora no wone oba na busua ensamanfo nhia ne wonu o madi nkra ne aka chom se oba busuam na mom maami asumasi ebi adwuma mansa wo firi mobusuam sa adwuma mansa na mpesa me kokoso no me pesa adwuma mansa wo me na afei abusua ni nyina ensamanfo ni nyina agi atom ne o mama ne kwan se ene ye kwai enti at the moment o mama akora ne kwan no
esa akura ne maame na obawo ne kra ehia akura ne maame na obawo ne kra ehia na akura na bo maame ne kra amane ese me pesa me ba ma wo me wona ade be pie wiase wo ya hinta sam o ebi ni ba bia gese me ho me na metimi aka sam o ya kire wo me pesa me che se me yesunsum ni pa me yetetini te me ka sam a kire wo enti akura ne maame akra ehia no obone maame kra na mane ese me pesa me ba ma wo me na kwa da ho ana ti maame ne kra age so se ane a mate ase na fe maame ne kra na ka asem bia kira kwara ne se mi a oba me ncha na maame na pesa oba ma na wo no se maame ye ripa bonefo a okra ne be ka kira kwara se maame na oba wo nipa bonefo papa oba kira kwara ne subaye akuta maame ne nyina oba ka ne nyina de akira kwara no tie ne ye se maame ne nipa papa maame ne kra no oba ka kira kwara na ya ba wo no sabra nyina na kwara ne yenya hu no na te ase se onipa bia spirit enti ansa na akura ne beba wiase no oye honhom enti na so oba anyem na sa akura nda yafrum a so ye bema we are mystic person obetimi ne oba edi nkomo edi agoro yafrum on sa akura hye yafrum a wotimi twa ne ho edura bi akura no wotimi boss ne yaka se busri kura ewo ayinum wotwa kala atanyira yafrum akura bitimi tu ne na wona maame ayase na maame de nsa sore yaso se mawu me bedre nsa ne na wo me edu atimi de ba twa be poma ne maame afuru so bonsa ne maame afuru na yeyiri se kuntan me pa twa akwa we sunsum no oba enti enu nti na se yenyinsa akura bi na se ne papa ne maame kuntokwa akwa na ana akura ba wunu a ne maame ne papa kuntokwa bi akwa ne yanwono no wamuna akwa de abufu na eba enti se maame ne difo a akwa ne mpa maame na sam da so papa ne difo a akwa ne mpa papa na sam da abusia nipa bia honhom enti ansa na akora ne baba wodi kan ne maame kra akasa na maame ne kra na kira akora ne se maame a wo ba ma na wo yi se na ne suba tie enti onya ka asem ne kira ne wi a na sa maame ne nipa bonefo a na akora ne wodi ka fa de ho adwene enti ansa na akora ne baba wi ase no wodi kan ne maame na wo ba ma na wo ne fie bayifo ehia tieriye efie bia ba hie wom me ka no kura kira wo wani maame fi abaifo behia ti sane maame ne ni papa abaifo no ma ne kwan no ma ka che so obayo obawu de ne hu ni asem na se maame ne ni pabonefo a na abaifo no ka che se hwa akosho man sa obama na wuyi we ni pabonefo first class enti akoda wo ba yesra wo ya ma contract braba ha maame ne pa ma yai be ha ne yie enti se maame bitimi nyinsan ado obanyinsa na agese agene to obi nyinsa one day obeda fa ko sa agese 9 months obi timi nyinsa wonni aduane pada ne ko no aduane bia owe nete what you say obi wonu mu a wotimi tirase wanyinsa no o se me ko aduane wei aduane besi na nimu ana ne bofuno no wodidi anu ofe eya asotwe woni oba na so ye bema na so yire encounter sa problem we a sira bone facha man pa I'm telling you oba tia se bisasa na me bone be ne maye abusia wanu masam krampo ya bone o wakasa ti obi dada ebi o ye pani bi bone abusia na ba mu ebi anu oba ye bone ebi anu wakasa ti yesunsum bi wakasa ti odoma nkuma ne nyina ye bone ti bone bi wonu ma wo ya wo nhunu hwe sunsum wo ho asama abaka wonim se wadie manya mane eno ahohom mfa ho asɛm wɔ no ma nim sɛ o de me ka to agu o me ka de agye me samba eno ne yefa ne de agina so ya adwuma abusuanya yize enti akwan ne fi abaifo hia na fi abaifo aka kira akora ne sɛ maame na wo ba ma na wo no maame ne pa bonefo pa abusuanya maame fa me number ma wo me number ne 0553 011 926 0553 011 926 me pa chama ya so kuma se sokoba petu da bomode afre number no Sunday nko na mehia kwasi ada nko a mehia anopa 8 o'clock ma pa anopa 10 enti so pa mu a brane amuwa me ye sika kwa nkyere me pa chama kwa nkyere na meye no e che sikaduro wo ye na kire sikaduro na meye abusia anyomoja sam ye ntwa kokko ye ntwa dwan menyusu oil
memfa bibi anya adwuma ɛyɛ natural bra na memu wɔte ɛyɛ haban ɛne nneɛma ɔdoma nkoma bɔ ɛnka ne ne de bi di agorɔ na memfa nyina sika mfa ma wo na wa wo pɛ bi no mepacho wa wo yɛ adwuma nko na mehia wo wonya adwuma mepacho nkɔfɔ sika bi amreme ana masa menya sika duro ne bi ma wo wote na meka cho no enti sika akwanche na abepa wo se papa mbepe sika akwanche ne bi ɛho akwa te sɛn papa me de yare na ɛba hyɛ no nso ma me sɛ problem bia wo encounter bia mitimi yɛ enti bra na agya bɛfam so aboa wo me de ni Sikadwa Nyamekese wo ba mɛboa wo agya di mu enti tie ne ye akoda no a ya ba wo no me so onu fie abai onu ma me fie abaifo be hia ti sa ma me nya ni papa pa abaifo be ma akoda ne contract na hye no so se ene oba bi ekowo hospital ya wa hohom bi wo hospital ho na sa hohom no mo hospital no tie ne ye you positive and negative you hohom mo buo nipa ene ahohom mo say ade wo mo nyina go hospital ho enti sa ma me na edu na wo so no akwa a esanse efia baifo ma akora ne contract nti no akora ne ba wiase ya ka kire se ne ma me ye nipa bonefo enti o mra me ha ma me no enti akora ne ba nyino de Atimpon ani abufo no de ba wa ha ma me ne destiny wa ha ma me ne kra wa unsa ma me ne nipa bonefo enti wo ba ba jeje ma me no ebetira ba se in the form of yare obi kwa wo ne ba na akora na se sade meka obeti ase no ye ni nsuo ba ya no yata ka se mi sakura bi ye wonna se wo ye basa ye friend se ma me na hu nsuo ba enti okobofo ase wo water baby sa ne ma ni nyina afri sa awusuo mu se ma me ye nipa bonefo a otimi hia sa de ni bi enti akwa wo akoda no a ansa ne beji akora na wo mu otofom se nga no ahohom wo hospital negative no omu di ka betwa empa na maamere kwakwa wuso ro omu ba begira ho ni atwa akora no ti akora ne to ofom a na se de yeso omu de ma no omu de ayedai ye de ama no enti ansa na be wo ba de be fi hospital ade be ba no na akora no ni de wo ba be dada ebi hu oso de bi hu akoromfo ebi hu anifrafo ebi hu bafan ebi hu mum enti me ne awutie me ye papa wate ewi ase wo ti wi ase abuade ahohom wo wiase no enye yizo nye nipa bi ado ani hunu bia na nipa wo ahohom doso wo wiase I'm telling you ya ni ahohom na tie ya ni ahohom na tie hwe ewiase odoma kuma create ade no wa create bibia de amaw bibia wo wiase bia wo sunsum e wo nipa ho me pa cha won sa onsam ha ase kala ye sonko wo yon sechi a onso sechi nsusu ye sonko aha aye physical world asase ate na enie enti hase asam ne yaka asai aye spiritual world won na didi a wode nsa atom kwam no atafre ne nsa akotafre ne nsa ti wohunu bi da bi wotimi tafre ha watafre kwa ya ha onsa asai joint asai ya joint onsa no ha no onsa ya joint ena fifi asai so ya joint ena asai so ya joint ena asai so ya joint ena hanso ya obatwe hanso ya joint enu abeti nsusu ya joint ansa na akwa kopia ha me pato spiritual word e woni pa ho ya ne ahohom na tie etimi nua wo bebuade abuade na abehia obi wonu mo timi kasete ya nipa anyhow nya nipa bia na nipa wo me ka cho so obi wonu mo yo oboafo oyo nyame oduma ko timi shada soma obi e ma ne ba nche so o meso hwe ebia na ohie nsu okuru wa ma e wo ho wonum so okuru wa ma afri wonsam no de ababa yenhira e de amawo na so Atimpon anu akaka bensam no dwa nti enso okuru anu be hwie de agu no so no akonya nnome entimi ne wonam oye papa wate so so be ni papa bone ne achi akate woni twan a ni papa ba twam wo hu ne da enti wiase wei ni papa bone fo ho ni papa pa so ho enti wonam obi wani de abafo akwa mu bia e ya desua ehwe obi ane ye ho na fam wa na tan na wiase ena hokwa medase enti abusua sa akora na aba hu no so eni papa pa akora na positive vibe ena ebra ne maame akora na body ani die na eba efise abusua na obafim abusua nton na wo bono sa ya adua na tumi ama no kwan so omra adua na fo abusuam
aduan na abusua anasa abusua no a maame na obawo na abusua no efie ne samanfo nyina nso ama ne kwai wanya nkrabia papa wani maame ne kra nso akasa ama maame ne kra na gye atum se maame na obawo no maame ne ni papa ti akwa de ani gye efie baifo nyina nso obo maame na baso enti akwa ne bo de ani gye wodi nsira na eba abusua no tubansa akwa no onya pia obi ani ka ne ho woni obi ani gye ne ho enti me nua wonyem mekasa fa apemfo no ho mepacho tie ne ye pa wanyi sa na okọ hospital akọ wo a mepacho so ogi die sa wonyi nie mepacho memo akwankyere we me nua tie ne ye mama wanyi sa na akọ wo hospital a mepacho tie me ye pa ansa na obeye iyo ama akwana beto fom no mepacho enya do to stretcher so a bomodia ma waduro mpie mfiri wanum Sikadwa Nyamekese oba de Sikadwa Nyamekese oba de Sikadwa Nyamekese oba de Sikadwa Nyamekese kan sa emprenson egu yafro no so anka mo binte ubetime kan wutrim sa akora na wo ba no efia ba ifo ma na contract se omra me hawa at the moment ababo agedi emprenson no akora no onya beto fom se kim awo money na wo hospital wan ko mba ma akora no negative vibe no omu nyina adwane na awon papa na edai aba no ma be coach akoda no enti isa sanka akwa ne bone beba no akwa ne tene na for the papa aba na mama me ene papa mo ho otomo enti obata bia na se opinfo bia wonyim bia mesi se wo awo so bia na hospital awo aka na wo hwe tv ana wo tie me na wo kwa wo a me pa cho emedi we mpa otiri mu da tie ne e emedi ne mpa wanu mu da oba de Sikadwa Nyamekese oba de Sikadwa Nyamekese obeka ne sa mprenson ansan watchim awu akora beto fom eba sa akora no be ni papa ena me de positive vibe no ena me de brew ne nyame ya dum a etena me de negative no be dai ebe brew no wudi ewom enti so wo ba na sa akora no ye kronfo akora no ye ni frani akora no ye two water baby anaso ye say ya no ati ase no ohunu wan kasa no acheke wa bra bohwe Sikadwa Nyamekese me pacho me number ni 0453 011 926 0553 011 926 me pacho me number no na ewo screen ni no fabi fa number no efo kwa bia ba akopɛ na kwa tinti bia so be wi abobo no ti me de masam na ba wiye eja ya dum a ɔkyena mesa no ba behia me ya so Kumase sokoban petuda Kumase sokoban petuda ahodwo da ban sokoban ehon me na me ya sɔre enti kwasi adanko na me hyiam enti wo pɛ me da hoforo bia me pacho onyame kwasi adanko a enti wo pɛ so ne me di ahyiam am pacho me to me nsafra wo bomode bra wo achichi a distance is not a barrier brani amuwa wo fra me a me pacho dia wo pɛ so obeye no se ska kwanche na wo pɛ so obeye a odi from person be ska kwanche bi ho akwan ne sai me spiritual marriage me de yare na eba me pɛ so me tu kwai problem bi a wo ba bia bisa ho akwan na ya nkyerɛw na hye no nso sɛ wo ha bi oda so bi ade ba ye bɛn ho adwuma ma wo eja nhyerɛw eja nyo kɛse me pacho me de dwumadie no asi ɛwɔ ha me chia me ya me yere me wonam me dompe mu dompe mi ameyire Mrs. Rebecca me pacho mama asedanka wate me do wase obi no obi kwa me yire me do wo ye ni papa wo akoma pa me da se ni akoma ade ta machie wo mra me da eja moa wo no nhyira wo oma nkwatenten na tena se che wate me se eja se oma boni bi nto kwam se boni bi mpo ho a eja nyimfiri ho wakoma penti ene wadwempa eja nkoso nhyiraw on hyiraw no nhyiraw na bi nka obusua me da me yira se oba papa ne eto no bedin me hyira me da me manyina nso ase na me kyia me manyina efi me ba pani nso ekosi me bakuma na akuyaska akuya me kyiawo me ba na agei me kyiawo ba bia obi a coach Jose Morino me kyiawo pa me da ase wo wuri me nso me kyiawo me da ase me kyia me director Samdakus ene ochinozo ene famous ene KUMAWOOD adwumayefo nyina ene wa wohwe me nsore so ofra me ya mefa me no bedi nkomo eja nya okese me number nie 0553 011 926 me pa cho me de dwumade na sia o kira same time 5:30 to 6 me no be se hia bye bye.
abisi on waje brɛ na wo hwɛ me